yadinti yadase enka pani hene swadru ha enka pani hene ono swadru ha obechi anana wadaru mebru yamo akwaba dodo na aka no nkawe pani enso yakani tiawa ane na musnidi kro akwaba nana nkansa amwaye kote hine otumfo na pani ono swadru ha ono ne mpanimfo echia Nana no mochiame madaru mebru mo se ata papa bi mo ba kwabra boache awo amanone ne dabirichi oba wonima wade na wo bubama na owo tiripenti ne kunu anya awarepa na wo yerepa de ho ane benya bible na kan ye ne bo mpo dense na hwenepa saa na wo ba taate na watch da yehu ade fa obata ne papa ne maame na busua ba ye enanso o ma ya mana broso abusua yi dika no o mo ba yi o ma se adwaye de eto so mienu ade kirade a o mo de ba ye na buradwe ne ntiase so de o ma ye nyina chi ata abusua se o mu kutomu nsam sika 7 million amasi ni ba oba fefe wase wodi sini kunu so amana to abusua nyina momiampre wono ma yade me maame owo me da sem nananom ensenie fo seniye fekuo wo mo so na asi bibi akyerachia mi wo mo se 300 Ghana cedis ensi akyea me so ento otumfo ni behene ane wo hene yire nana kyerewa yadinti yadasem Nana Boakye Ababio ne papa enti nkafo me kire ne papa abusua aduanafo aduana hwehweren woja keseku woja hwehweren aduana na abusua wo mo se 10 million ensi akyea me so na ento nananom yadinti yadase na safo kantanka nana akropo hene otumfo brempon wase onye yiri na kire wo da rumebu wachia mintie ye na nto otumfo ni behene ane adehye nyina 500 Ghana cedis adankwa mehima nana amodum jamfuwa papa bi obaya wase 300 Ghana ensi ohene yire so na ento nananum nyina nana akropo hene Nana adankwa mi kontre ono so baya 200 Ghana Nana apleje danka 200 Ghana cedis Abena Teria or Germany Abena Teria Germany also rock obena brenya wada rumebu wan ka ba ya mna bro so dodo Abena Teria baya German and wo ni ofa nimpon ene 30 million 3,000 Ghana was ensu so na nto abusua nyina ya dinti ya das udibia eye tabi mudie de dachinti gift Boakye kuofo 5 million ensi gift so na nto abusua nyina
Otufo ayirenom Yamame Nana Chrewa Mfensihene yire wokranom Omubaya 20 million Ohene yire ensi uswai wokranom se ento abusua nyina Akosua nsia fiefo Omosi wasi fia mo matenem Omubaya 200 Ghana Mufie wada mo ase Mame abna kwabna na ase Nana bradu ni nabusua 5 million Ensi abra kwabna ene ne manyina so yadinti yadase Nana kwabna sarebafo Nana so kwai Benkumhene was 400 Ghana ensi Nana kwakudi aso na nto abusua Abobo yafo wokro yimu nyina Omosi Nana brenya 3 million ensi usoi na ento eko na abusua enche medane akasamu na maminu aba nanka wo ya MC adekirede ne ska wo mti waja MC na bom so jeto aso so Nana ma chiame ape pauni adechie